program kɛseɛ nyame nam difoɔ so ɛde aba ɛnam ayalesa ɔgye ne fahodie wɔ mu mi mpakyɛ ɔde no bi akasɛ mpakyɛ yɛfrɛ me Amoakwa Regina me freedom me na me ba ha oh okay na just say Jesus in charge member me pakyɛ ɔde na nyame nam Fawaseda Bra program no so ayama last stop nyame waye bebre ena wo Fawaseda we mu ama me last year by this time me shop eja to mu ho as last year ba Fawaseda Bra ni ba Fawaseda Bra nti me baaye no me koye ma pon shop ma tuma me ko sa no bi frɛ me say eja ato me shop nim me koduru wono na matoli mo metena ase because me hwe nwusie na free shop honom eba na ehu te metena ase din na omo bia do no na asema me ka che me sister baba ko say mo onwura dan nim na enso odum switch no owura ho no na eja na store ye ne no ankasa adum ache say eja na ato shop nim na wo se nka shop no hye no esan last stop nyame nti na eja na ntimi a hye store eja na dum fridge 10 ene simba akokra ho anka obi enwura ho ennum jana ye bie na chese jana nkasa edum na aka nwusie tidie na nyame nam huhu ma me so ayama waye nyoma bebre me sister baba kwa me hwe nso ye to stroke yade emma no sister ba to stroke ma pa 13 years na me de ni bepia ha no me ho ma me kire makwankire se menyema no me yema na de kyen ye no frɛ me se ne nsa nifa ne ne nan nifa aye adwuma aka benkum na chese stroke na ahye no so ache 13 years no wodi ni to na mo ba nyame difoɔ no adana oba ni week na pepepe ade kyen ya ye ba Tuesday Wednesday ana ofre me se ne nsa nifa ye adwuma aka benkum se akwankire a nyame nam difoɔ so ma wa okoye ma wo sister ba no ne ho eto ne ho to no wow ama na Accra ne da so ba sorry wa ha na me da last stop nyame as tidie na obeka kire obi a yare kura nko bi da no so obi amane bi da no so obi a ne ba yare obi a na adwuma sema ware sema wo sema ye basade na obeka kire no de me ka kire obi bia ne se emfa ho ne ba bia ufre to anamo gidi anamo ne fabra na obodifo na ase pe na wo hwehwe bia wo nsa beka okay nyame won shira de nyame ase mpacho mpese wo ka ne mamba ko mienu bi a wo ba asafo imu nyame nam difo so ne wo de akini achepa nyame nam difo so hu ma me so ayama de nyame nam me hu ma me so ayama de me kasa me ka me nwie wo da ho na dwono afro bibi se beto sore na ma sole ni aye na si wa che me kai se last bi me da ho na dwono ofre me o se ate na sore na me hu se wo kunu accident ya hyehyɛ wo cheche me ni mani so ma o ka che me se Monday me mane nkwadwuma ampa me che ni hyɛdam ne bompae ne ade ache Tuesday so wo kɔ me se me mane nkɔ ama ne nkwala na de ka ne kɔ butu ada asukrom na che se di ya nyame difo ehu fa wo kunu na bem life ka ne kɔ butu wo ma senye nyame anka me krunke ade shovel na besesa nam so nyame nam ni difo so e ma kwankire tofoma ye yi ni free mu oh okay obi tie yen obi ehwe yen wona mamane mu wona mo ha obi yare bi akyekyere no abawo awosem akwantusem wo fa sad situation mu dia na obeka kire me ka kire obi bia la se number no nipa no sa nipa no ni okwa ho yehiam ni okwa ho kirem koda na wo su adwendwene won fa number no frɛ ye maame ye hu maame ba ko pɛ ni obeka bia ne dem anwoche se wonam ha mu amane mu se obefa number no no afrɛ no tutu anamon no aba ne nase ni obeka kire obi ne ye kyewsu bia la nyame nam ne so dia kwankye to foma bibia to betwa obi tie yan wakini adifo so wakiri akonfo so se na ba mu nyina bu na ni da so nyina sade na obeka kire se nipa no so media me kan se yenyina sa ye chinchiri ya ye hunu hwe na mra ye tu ye na si dandwam ha no nyame nam no so ye ne ma bebrem na me ka kire omo ahwe se omo so fa number no no mututu mlika emra afia ha no mo ama saman do blogo no untutu mlika no omla no ba bibia betodin nyame ya adoma Sunday kuma abrochirefo so start for Fawaseda Bra no de na obeka kire ye members omo abrochire so abrochirefo de ka mechia mo me pese me ka chem se mumfa mugidie no mo wure enhye ye maame ni mu nyame nam ne so be ye niema kese ama brochirefo obi won twetwede wa broche wo hunu ne hunu no omu ehunu die hallelujah me se niema be kototi ama ne wonte ne kan so obete ne kan no onfa hopopo eni ahu sepe emla ye maame no pagi ni mu ne niema bi be biala e be kototi ama nyame wo shi wa ye be man die mpese me busa o
ene mema aba omonje adifo aba ni kura omompa so ko omompa pa iboko na mebusa wade ne wo hu ma me munti a udi na chisa me nua ba ma wa bisa bi de mehu e wo ma me ni mu no se me ka ade be che ye nkofie esan se before se be ma ba gi bibia di no na che se oda sabe adaka mra mu kura de na eko ba me de me nyesa David esan se ma me no one me ene mabusua ene me bra ko tibie wo de ma me kan say me bra ko tibie me nua pani ko tibie bu mu a ye ka se obi no mo nsa nua oto mu tintan bibi wo ma me ne mu eti me hwe me bra situation na wo me nyina nim se enye yie asai baby aduni de ni da so ni ho mu chini so echi pa me wakra na ono no so wo ekrum ho eye ba bia D4 branch kese no no na je se me de me de to me nipa de me dwina ne se ye be ka be frem aka chem se bia wo bra na ye den wa free because ye nim de betimi aye ni da so nyina asa yeah na me sister e frem me ka kire me se me bra giant sanum me ma anya ni because na ba bia adu no chance nya me bam enchi mi chi ya jeje enema bebre akwankyere asofo mpacho mi bi so wo bla no nsa no hwa wonum edu how many years me bra me mani be fi ya me start say me amate me ho me yemadwuma no ache nti me bra wanom nsa more than 35 years wow nsa kwa 35 years yes I want to minya odofo asema America no enye bomsrem ka bi na America eye de me ato me e mabusua say me bra no wo me moja me ntimi ntwa ntro ba bia wo bia ono onim ene nyame nam abawa Prophetess Faustina so ama wagye me bra na ma ne o play part kura wa sori ho no ma me hu na mani age chide na obeka kire obi a wo hwe yen ni bile ni nipa bi ato ensanumu obi bem abranti obi o te se wo sade ugina wona so a udi asai obi yare bubu na to dem obi wontimi nko nipa mu enim go asai yare bi ato kire no e de na obeka kire se nipa wono so ato ensam tintan sade te bia obla panikum de na obeka kire se nipa wa wo hwe me na obra bi o maame o sister o baby wato ensanumu ana se ono madubone wi yes bibia ba e friend red say green o say den or whatever me pese o ba na ne maame nipa whatever nyame nipa Prophetess Faustina chale ene ma ne doso ohun maame awie yemrum nyame di ne ya adwuma na ne medi empu na wabra bo no enye se de wote ne da because minim de America obi ba no monsa 37 years na nyame be fa na ba waso o ba mesra wo hwe na appearance na oba ono one ye nyina ati nipa num saa na eduru se nyame de ne ye adwuma obohu se de wote sa nyame won hira nyame hira Bacho ye Mr. Kuya kwacho ye bese ebisa wo ede na nyame nam difo so ayama wo blem oh ya bla nyame hira so wabusa me sa question e good pa me ne nyankopon difo e be hia ye no me fan se be se 10 years de aba na me ba no na me very serious me da na me ntimi na me koda me fa ha na madam achi ha na madaha yare bebre ne gumi suo na say yare ne ye kan e di so for how many years yare no be 1 year kura na yare ne nko he na mo sa yare problem no so kura ma me ne me kuna me ne tie no oba me ho a na me dwane because me nya ba bia me de me ho to say ya enye yi ti me da na me ne nada say ka yare ne egu aware agu no kura e di kan gu no e kan gu awale no because me kunu no obepa me ne mada na wonyame enya asem keto na je se obehu nyame difo na nyame nam no so ma sa yare ne nyina kwa ne ugina wona so otimi di asasa urade me behu nyankopon difo no me ba ye nya se waje misika wanye me hwe ada me pie dan duam ha o ma me to just milo was me abawa wo yare no ko to milo mako 3 milo sachas 1 sata na ba ko ye 50 pesos bacho ye kwa difo bi wa ye nim se de omo sitie omo charge omo osika omo je kra sa na ko hu difo no na wo ba nyame difo no wan charge wanye osika bia obla wan charge me da me pia solid dem ho a no wo frɛ me was wa ba wa yare na me kire wade am akwakoje o ma me ko to me tata na me lo aye 50 pesos me to sache se ne 3 was pure water enyu pa ano wo sorry ano patututu ate ba kugum na nom je ne sa 3 days
Pacho me busa o kan nim say asori kese ese a difo bi say de okone na ase a enema no mo wo ho a wo tonton because ko ba bi a e wo yesu moja e wo bura mu nsuo e wo se but adana nyame difo anton bi ama no ma okoto bae wa mama won ton hwe won ho esa ha de won ton hwe won ton bibia wo ba na wan kasa me ko store na me ko to ma de me am nsuo hye fridge mu anopa no mate sachet na mate agu na ma no 3 days yare na jiraje wo hwe me so ne ma o odimirika wo jai sa de ni nyina wo jai ye nti pacho de na wo ka kire obi a wo hwe obi tie yare kranko bi da no so aban amane eka adwuma seye akwantusem awo de na obeka che se nipa oh ya blast me asem ameka ne se obi bia na yare kwankro bi da ne so no one so problem na me nam na mu e bia na ne kru ntimi ne na yare ne da ne so otutu mirika no mmla no mehia Prophetess Faustina Okyere ya dodo nyina abo ne nsam na ne me honhom ma me ya wie ye bremu nyankopon difo na wosra bu nka mu fa wiase afa na nyina de yare bi da ne so de wo ha bi da ne so de ne de ya kwantuo de ne de ya amane mu problem e de se me de no ontutu mirika no mehia nyankopon difo na oba wo ha no onfa nkose ne oba no da na Fawaseda Bra seye mu ana me baba yuwa na wo saata mo baba ko level 300 awo nursing training me ba ne feli na Accra branch Fawaseda Bra ne nyam fama ha na yi no ye de ba ha sei no na problem no na da me ba ne so ye feli no Fawaseda Bra afese na me ba wa pass mpacho ma minti last year Fawaseda Bra ni mu no ena na oba na level 300 200 a obeko 300 ena o feli ye e last year Fawaseda Bra ni ena this year Fawaseda Bra no ena nyame ama na kone nyame ama na kone ni Fawaseda Bra na last stop nyame share me bosse oba no fail wa na ye de ato ne so no eno afese ne na nyame ahye ne ho ani monyam na me se minimo ne me kan bla asame the last stop nyame share bo no bosse no nyame bosse no emuso ampa ho yes abayi wa Fawaseda Bra be kana wotwe me ensam ya Fawaseda Bra na me be ne pipa ba e ba ye wo twofemfram me ba ne call level 300 adofo amutie 300 ya wo ba be wie enti adofo biala wo mutie me de ne ba suku sema ye problem fail wa ne demu aniama be la chechera kola no onti me nkɔ nanim ontutu mirika no mra me hia Prophetess Faustina Okyere awie ye brem ne nwosra bu nkama fa so ye adwuma tene etu hwa enka hwam odofo tumirika na bla na wo ba ne fail wa no sa wo de wa padwuma mu na fail wa ne da so a tutumirika bla ebe firi wo so te se de me ba ne problem no akwama me ho atome adofo hwe yen sede wo sede ye ma me nani age no nyuma pa nyame nam di fo so eye ne de eburu adwen ene ntiase so odwen wo kura wo ntiase emfa won ne niema o fam odofo de hia no se obetu na ma ba be hia honhom ma me eba no honhom nsam de ade bia ya me ka se don go there nyame ama no nwosela wo de ye adwuma enti mesela wo se amane bia wo nem wo haw bia wo nem bɔ moten a ne bra be hia nyame difo na nyame be ye nyame nya ne difo nso aye nyame abawo na haw eya kontusem eye de ade ne haw eye adwuma sem de ade na wo hwe nyame kwan se nyame nyama eye tumi bi ne so ma na odofo me hya wo se bra na be hu nyame difo ewe ye mlem difo a nyame apa na wo de ogye ne fa wo de ebre nyame ma odofo men tena se nka se wachi na difo so a bra na be so huhu ma me hwe de nyame aye doso wa fa ye hu ma me so aye ne ma akase me pese me ka ba ko na odofo bi a wo tie me hye nim kran me ka se me wura laptop asafo mu me wura me hu ma me ka me say me hu se ofia woti mo bi ato aduru ebu oguo na na nyina hono na mpa so me hu nsunsu anso akwankyere kakra bi anyame difo de ma me na me gina me na aso ka sa me ka babu akade me ba cho na chese me tie mu a obai first time oba asafo ni mu no ana nyame difo hu yi kire bi fa ho ese efia woti mo bi ato adu enti ehun nsunsu anso obai ana nyame difo ma wa akwankyere ana okoye nyame difo mama kwankyera me koye ya me anu se fia woti mo bi du akwadoa so obebubu agu ho akwankyera kakra bi o ene ne me jam na kasa me ka bubu agu ho oh mpacho ene me obi tie yan wa bre no moja ni akoto asase obi de kwati kwan bi eje asase na firi nisem obi aye japade obi nso de kwati kwan eje firi nisem ede na obeka che se nipa na wo hwe me nu adofo a wotie me ebi a wakoto asase obi de adu abehya asase ne so se de be yo obebubu agu se de be wuntimi ma asase ne so biem wo market wa wotie e de nu abehya ba bi a woton ade se wotie mmia tutumirika wate ne nyame di fo me
din hye mu ni mebompu ni mpu emfa ho ni mfie dodo a edie akwankyere kakra ni nyina ye ogidie a wode betu anamon so betu anamon ni nyame difo abehia enyuma penti dodo na se honhom maame honhom ni ema biara honhom ni ema bia tete wo nyame befa ni difo so agye wafiri mu enti se wo hweme a na se wo sa hawo ni bia obi di wakwa aduro so obi ato aduro hawo bia wonamu problem bia ada wo so ache na wonya wo solution bia wo chinchin bebre wagege akwankyere bebre na so say the problem ne tia nete chinchin bebre be no so na ma problem ni mu ye din o na ma problem ni mu ye din enti wo de tutu anamon na be hu nyame difo me hu maame nyame be fa ne so ama ogye ne fa ahodi aye wo dia mbacho woti bisa se ebinom kwa difo bebre nchan a omotonton ebi se mpaibo akade ebi se ebinom yesu moja ne niama nyame difo on so no bi tie bisa se bebi a okoye ne sa na omo ye na aha no nso no sa na tia na o nyame difo die won tonton hwe oyi mpoye nton bi maw yanka se baji wei akwankyere kwade baka se wa kofa bra na menye maw yo pese wo ye bia ono abaka to se koto we bra no ono anye maw won ton hwe wa ha wo ba ye ntwabo bia nto me pa che wo console bebre mu a niam na difo no be hye se fa bra no omo tonton no wa sole ho na omo de ye ade no na ade na ntina ha de ntisa da bi nyame difo de obama wo wakọ ofie no wakọ akoto de aba ha ye nton hwe wo ha sei bibie ni ho aye ton bibie ni ha se baje mpaebo aka de baje wei ebi ni ha saa de obankyere wo no kofa bra na wo fa nyina so enye mawo oh nyame onshira adofo amhwe yen hyede mutu adanse no enyuma pa ekoso wo Jesus in Charge Prayer Ministry mu odifo kese nyame apa na weye mlemu anyame de no ye ne ma kese Prophetess Faustina Okyere na ye ko na so ye no anaeko na asafo mu ekohu anwade nyame nam ne so a oye mame fa asafo ne branches ne bi emfama wo betimi ahu asafo no branches ne bi wo Kumase te oni pa bi wo Kumase na amane bi da no so oha bi da no so yare akranko adwuma sem akwantusem awosem ade bia na ye ho fam dia na ho nam fam dia obeti mehia nyame di fo Kumase Friday bia ebu akwa kurupon nyame yaduma Friday bia ho maame etena ase ewo ho sara nso na wo ba Accra amma saman do burogono ba bia la obi afa ka na osi amma saman ya ka che driver ne se ukọ do burogono ufa do burogono ka pe ka che ne se ukọ achia man wonsi o cemetery ho na usi no wo pe no afre number no maame fa Prophetess Faustina Okyere number no ema obeti me afre 0249 327785 0249 327785 and also say 0595 545561 salanso na obehu asafo no kase pa e wasante achem agogo nyame difo asi prayer camp kase e wo ho a oje ayalefo wo pese obetwen nyame anim ho biala da so se yare na bubu kurampo a we de tuanamo na be hye nyame difo e wo asante achem agogo nyame adoma Wednesday bia nyame difo etena se wo ho odofo mentena fie enka se oyale na hye so se amane na onamu no su na onamu no bra nye be hu nyame difo nyame nim se nyame le wo be ka se nyame ko